na mene no enetie one ho enetie nana yawo wo free hen wo free agran so adru ya wo te hen e ba cho mene ni nyina na ete sere so okay na ye hyase enkola bremu ena mene ne hyase nti mene ne wo ha na ye wo me ba panyi e frɛ ne makua wanya mfie 14 years 18 kura bremu na adwo wo hwa wo sese wanya mfie sen e ba cho 28 years enti ena wo ba panyi yesen 14 years enti udi 14 years no ena wo ne nana yaw e hyase hyehye ho eno kura na wonya ndru ye because o say 13 years because one net na di science na nyinsen ba e ba cho it na be 3 years adwa say you won sisi ne ye wo ba panyi no so awo sen 14 years ena wo wanya sen me o 28 years 14 say 28 yo adwa na ne ho na net here that time no me ba cho na me maame nua enetie ba cho o maame no papa no mo we no maka baby ka fra wate e wo se ba ne sa ye nto aso mfiri ho enti hu no na wo ne tena ye e wo hu no wo sere so ho na sa wo hia no wo hin e ba cho sere so ho na me hia no okay ye nko ena ye den simpa cho me ne tie an ma ne nyinsen baaye no ma nyinsen ye nwuda ena mde wo sa me ba no nti na me hwesu ban a wo mu na enkoyi na wodi mani ti na me ti me maame abusua fi na me maame ba akotu me ti me kotena eye nana yaw ne master ene na ire nchen sa ata na me koboa sister no enti ansa na obekwa wa kwaboa wo mu no na odi wani wo kwan be so ne be ma te wo si odi wani na o da wo tete wo ye dede na so wo ye de be e ma asem ene ade but sa ata me fa ne say onware mi nti no de obeye bia no na me mfa no ho ena meme so na ne master ne hu no ene wo fa no na oboa ne so obekire na dwuma nti me ko sister no ho no mo koboa no sa ata me na etwa group susu ne obi ma wo 2 cedis a ne yiska ti oya no se adwa wo ko bi agi 2 cedis fa kana maame emfa maame wo de efa twa susu ne maame ti wo de twa susu ne maame nya sika e de ko han dan wo fi ase na me ne me ba ne tim ti sa ata so no no otu kwan omokoye adwuma ti obaaye no eno obaaye na se wo se me sa age na ne tena na me ne nyina ate dan no onye ska no de kwa abonten otimi yi me widie matade no de akoma me yonko ba wa hye ya me se nyehwe na me ne tetewo ti me hwede ekọ na edin ena me di tuba esere so ba ni tuwa ba ne die ma fa na ni machi na o se na o te sere so nti mokotena wo he fa biem o kotena wo master ne nchen wo he e wo fe ono no ti fe ya se oh okay ti wo bo a me nya sika ko ha dan no nso me kotena fe ya se wa na me nya dan no yo nti be ma ne sa ba no still ade na o ya na o ye ti me fa me ho adwen se nyame ado ne dan sika ne so a minti mi mpam no dan ne sika ne so na me kwa me mfa ne nkobi ti dan ne time so ye no ne fie wura je ne dan sa time advance kura wo ba mi jai ma no na ti me ka esi ho a me niema na ba no wo fa ne bag so do esi nam se yawo asetena wo na metie no me ka se metimi bioma na meboa na wo boa to boa se ne so duemu efa ma me na ya ne nete wo ye masem na ese wasa ba be fa ne bag asetena wo ne nete no ka so betimi a na oboa na ne twua antwiwa e na waba se ne kuna efe na ya wade na efa kwa bi so a enye wa shama ne bonase adwoa ye ntoa so ka se ho ne de enya de abetimi atena se e ho biem e na de ne siye sime pa cho mama nene mama na fa ne ma na eni mechi sime kotena asre so me de me ba ne ko sere so no na ofred de but na minim ba bi owo nti ya na me ba ne pie ba bi a na odi sun na odi aba ma enkola na esre me se me ni papa enkola na esre me se me ni papa me so wo papa enkola na esre me se me ni papa me so wo papa oh nti mo wa na ofred me se wo pese wo ba na me se yawo aha de se de me ba e ma bla bo no me bo ne kama nyame nti me ne me ba no eti asumdue mu me pese wo be sa be ka me ho na me sa ko back to zero na me kan say chire no na me ne ba ne se ma enye hwe bia na me papa wasesa ti ma me bu ye fie ho eno ne ma me ne kasae eno ma me ne sa adwo enye hwe ti me pa cho obedura na adwo be 2 oba na ne niema nyina afọ ni akra na me hata niema ne ma no ti me ne te kama before so obeba ne nso no na me gilon e de ye madwuma
me fried rice ne jollof e wo sere so nti me gyae no na mkɔgye container bi na me di sports sports kese na me edru weekends na me ye aduane fufuo ka ho ti ono nso baaye no na okopa adwuma o ye electric welder e wo wood pillar ti bosome so ani etua no bosome so e bia no nya kakra no dia support me ti menyem ye no na me hwe menyem before se mbenye me ba we sei me hwe asete no me wo mu na me ninje opia wo ma wa bantam kra na 2 o'clock na me say yawo adwoa wona ne din ka atie no na wo ye ma asem ipatwane ena ukobo bra wo de kwoto ne master nim na ne master ire ne jewo ena oboabo nkakra wunya sika na wankasa wo de be han wo dan ena wo se wo di wachi ne wabada na ase da bi wanti ase ena wo pa wo chewa na eto wa adwene mu na wo je no enti eno achi ena wo se pie a obebe fie na ahomachi 2 o'clock adwa sama wo kan no kore ipatwa me ntwa ntro ti na me kita bible no me ntwa ntro nto ne so da fi se me pe boy na sem enya wodo na me do no but na me wo ahumobro e de man fi se de me ni maame ni papa no sa pepe no no so ni maame eni papa ti me fa ne se nka obema na adwen akofom na nka ya bobra no ka pe de me ma no esi fi se me maame na me papa etina ye no mo anya ye hwe no mo gya ye ho no ya bele pa ade oni mesere so die oni me se manfa na gono so nti saa na me pese nka me na me be ma no etina ne ye adwen ba akɔhwɛ nkola no but na wono no ewiase ye ne de chense obetina ase abobla se wo hwɛ ne ma tina me fight ye na metimi aye bia de na me yese me de beboa be ma no timi kwaji loan na me de ama no emfanya adwuma sika ne be di ne nsa en wo ye de opɛ o me fi okoka o ye sa de na etomre bi na me nka biem oba na me nka no no etoto paapa so de ya me yakura ye me nyem me ba we se ya nyinsa me nyem yansa be we odi mani de ho de na me ni di wo so koton ne ma wa putu eja na me so yomate ebo anajo 11 o'clock no wo mai pemfo na me ni di nti bla bi o yeso jani anu oba me ba mu na me soja ene de ho de me ni di sisi anso na me bebi adwuma ye nto ade no se pemfo na ya we na me so ya so koton ade my friend wo de wo ba ema me de ebufuo toto ba nim ne me ba ya panyin no ko apusu eja ko hwehwe na me hunu anajo 11 ko hwehwe na ye hunu ebo 2 ene obaye ma nka ne hwe ti ma me de ho yaw ne ebufuo yi nyinsan no atuguye me yi nyinsan no anche bia na me sa anyim akwala we sei no na ba ye no awrade minim de wo pese wo de meye nyinsen we de me try se me de me nsa be kan bia na nyankopon akuma to atwene efise na enye first time na enye second time na enye third time edoso enam ablaba na oni mi wo mu nti ti e maame didi mu na nyinsen nim ti maame ya na meti ne fie kwaji lo bi maame ba na chi no na me pese enka me boa no ti opemfo me odi for court hi one wotsena ye no na asetena na enye ninti no wodi nka akoto nyinsen gu baako saa tada mo ngomo ba panyin no e ba cho ne yawo no ena akoto gu mienu miensa ena ekire we sensu so by men kan ne dodo obi bia ye bi but me pese me hu asetena pote ye ne yetiefo hu asetena na wona woti ansa na akwada am se wanya besa afi obedru e ba cho wanya 8 months 8 months enti akwada we se ye chine se nyinsa dodo na watu agu esanse na brabo na enye ninti na wote ho na wo ye dai e ba cho me fa ne se na nya me fa ne se enipa sesa ena se mewo me baba akọ ewo ha be wo ba akọ wo ha no na me ni somufuo no ebi ablabo ne be ye den ama me ti metena ho se bia na nyame aya adom na wasesa we de nyame anya adom entena ho saa wo Ghana breye mu aye din ai enti ye nto aso wasem ne ba bia edru no na me se na wote wo na wo ye den ba cho na nim se obesesa wasem na ko bisi min se mi se bi ntina me se bisaw no na nim se obesesa e ba cho na de na hu se obeye de aboa na ma na sesa mi hu se ase me ja no ho no mo na okoye no
odi ne ti kopempem anti nka boa na enka wansa amba SOMPA so obaye no de enka obesesa ne nka wadwonani ama ya hwa akwara no ene de wabeka ho no but me hwe ya na so de wo ya ena wo ye but na sa ata manyem ketua we nso ewie na me mpese wo no nso meyi atu agu bi ana me kura magye me kra free me nse ana nka abekọ nso nti man try say kwa bi wo ho a wonye ti mi jai ba no e de man no se meye bibi kakra dia support na e ka na e wo ho no enka yetuyetua se be ya mewo a metimi anya bi kura e di ahwe me ho ti na me start se me kọ bola ho akwa fa me ko ne ne ma be hihye bodwa ti me start se me kọ na me time yes e so me kọ hospital adwendwen ti me kọ bi o mo de me tuku be nsu so mo se me pressure no enye kura me kọ bi o mo se wodi pe na enye kura e check ya yenya bi nti num ko be nsu nti di mana be time so ye time so ye kura no say ye dey ye friend no na ombaye na wone na danfo bi ko didi ti nam so ma menua ketu odi machi ko ho ko didi na tem say nti wote ha na mi sister awo aka na wo dem umfi no so o ka chiro bi say obi ho dodo na o se awo aka no me so me ka say me ba panyin ne time no sa ata na me ma menua no wo ho nti no ache na mi so nti nei no awo aka me a mi hu ti wa na me frɛ woman bi we fi ona me se akue cha me se wa say ma ya se ya me ya no da yo so me sorry eno se dia na ye ona me se me hu se bibi free ma se eba eno se adwa na awo na aka ho but na pressure na me wom ni sika me be kwa akọ wo nti na me hu se me kọ no se adwa kọ na nya me beye na me se de bi enti wo kọ hospital ho no Nyankopon ya wadoma wo hye wasumdwiem ebe se bibisa sa woni abrante ne tena ye nyina no na wakotu utinsa oya ho ade na sa mo tempana sa besi ne e de na si ye me pa cho wantu me tirinsa me wo me ba we no e na wotu ni din e na oya me ho ade 5 months as 6 months mo ani nti me wo me ba no bosu me pepepe e na me yare da ho me da ho e che ti me ko ba bi ne ese e duabo na ese obi a me de ne ka na abo me dua ni nyina ba me ya mfi me ti obi de koto me wo fa anim na o se ne yempesika ne enkoda ne dua no me se ba me pa mo cho nyame nhira me ba no ade a akora ne hwehwe wo wiase bia nyame mfa no akora ne gina ye se ba enya akora ne bia nka menti ase ne nyina me hu kunu me hu obia me ni me be ya ye chini pa akokọ ne nya akokọ me nante kakra bia na mabre ne nyina na me be ya enyi me muda akora yi di machi eboa me obi ne hu me mobo ene wo che me 2000 se me fa nya adwuma na ba ne se ma o diska ko ya adwuma ye na ne dua no ho nto e de me timiti ntasuo vortic nketo no be num na me ni di me nya hwe na dua boni nti vortic bottle no ensuo bottle nketo no wo timiti ntasuo entasuo nkoa wo ho na abegina wanum na abegina manum na wafu ahya na ase den na na ye wo anhye nso te ya na na etie mintimi ni di mintimi nya hwe mintimi mpo nso me bayi mu me bayi nso ko school ebi wonu ma o ye ma break no free school ma be hwe onua no ti se da ko bi me wo hono mo no ba so be hwe onua no wo de ne nua na hye kire ekọ FM station se ngo kopemwa abeboa me ama ye nya sika da ne bia no enu achi aduabo no ebaaye na dane no so mutimi koda mo de sika na obi de ma wo sefa ye adwuma no 2000 no ekoda na edua no se de airport na esinti a wo se yemu a esi ano dan time me dan na me ni team no time so ma time no kura anso ene wo koye eja me ne nkola no ti me yare da ho ni ma ne fiewura o gene dan se na aso be 4 months na wo se wo gene dan de ekore control nyina ti wa na me ye na me to mani a na me nya ba bia me yi niema no e de afa e na container na me ha ye container na me ha ye e de yep sports no na se wo se me yi niema no ekogum na me da omini ahode nti me ba no kopen krofo wa abonten emomu beso ne mu ye niema no ti wa na me na ba bia be da krede space kakra bi na wo ho na me ne nkola no me ba panyin de ma ne koda ba bi na me ne ketwa no ada adwoa o time aso wodan a wodemu me pa try ena container wa han a wode ye adwuma me pa try ena wasesa wo niema ne nyina akogum ho na woda sese e me pa try wo ye sure me pa try
Abusiafo Minister IBJ Chief Executive Producer Ede Masompa nkomo dwumedie yenda na sena ye mo na baso odi dwuma so pa nipa ya ade osayeye na mesa abrampa otafrija wono so ebo ni chidom papa nyi ko oseme nante wa na moment wono so de akire baby adwoada no wose woda container me yenhwe se yampa minister mo boanan ekọ ehwo anopa adwoa kwa SOMPA TV ni so ewo multi TV decoder Facebook na ye SOMPA 93.1 ana SOMPA TV Ghana YouTube ye SOMPA TV Twitter SOMPA TV sa SOMPA FM adwoa wodan ana o container na wodam no eno na edi atwago mpacho mo fan start ya no ho mayen na me hwe sra so he fa pote na otie acho me wo no snitch kasa o Mike so ontimi nkasa ebusuafo hwe oban fe ya osi so ba mo wuada roma odina paka be fa na wofo koye enso no when one pa ba no tintimye e ka so obebo abrabo no e wo mu so obra yoko de enso no obra ne de be di asiesie ni okoya brantie bi ba na brabom at the age of 13 years my fan sa ena one ne hwehwa wa 14 years ena onyem ye ena owo ye abrano etwa ne ma na so onya sika kakra ko han dan be ma ne te ne ho osa dada na ba na brabom ene obi a wote ne dan a ono akasa te me han ne dan container wardrobe na simu na na se dia wardrobe kasa kasa wate obi se eyi wonte wo kasa akura wardrobe na simu no e ba cha mo mpo ba bia wardrobe ne wona wo TV ne so mame ena enua bi na egu wono so ye won pa na so won panua na me ba twan se won na mpa no so biem ba twa me kasa me hyeha enko de ba twa mo nwura dem ho mame ena wo niam so na egugugugu enchenchen ho no ba twan enti container yi mu na wo ye de adwuma esi ade me nya adwuma na wo ye de adwuma wo container ni mu na me sports ensa na say ensa okay enti se wonya ba bi na nti wa jai sports no sport ne de scan share e my ka be didi manimu nti e ma me break sport container no wa de a e ba cho me han o han e ba cho o han no breben me han ye time ne be so next month time be so next month enti aso a wo be kwa akotenan ye acho ni mi baby ameko oni baby obeko adwo a wo se dan a wo da na wo mo ba ho na wo share da e kwasesa na ema no kogu container nim acho mi ntimi nesa enti ye kwa esra so a ye benya nkofo amomadi adanse se wo dan a wo da mu nie acho hane ka frase no enti be ma no wo he fa sese en acho mi nim baby a wo ne ba ne friend no se da ye de nie ma na kogu container ni ye nya baby nda o ka je ne ba ne se oba be kan ye ho a ye nya baby nda nti on kan che me se me nya abotre nti ka wa de ma me no me roy me yare da honim na no wo fi me no me ro de ma no na o kire ne ba ne ba bia ka wa ne wo se ne ba ne nkoyi ka wa ne wo container nim no mfa ma me ambisa ne ba ne se na ka wa se fa brem ne ka wa no me no so na me da na no me be didi wo ya wo da wa na wonya baby na 14 to ye no ya wo ho kire wo de obedi kura ya den ma wo no ada o ka se na e ma rewo se ne ba ne ko school kro nya sika nkonso na akura ne ko e na o se kofa ka wa no na mo fa hye on send mu sika na oni mo number oni me number of friend that o send this me wo ha na lady bi ba ye say obi a friends e no kra nya ono na frɛ o de o man adamfo bi na frɛ lady no so wo send this ka be 3 weeks in no sending 90 cedis nti ni week as in 2 weeks and no sending 100 cedis tina ne ba nso hia o JSS 3 cc a open registration ni ade ni books e so pese ya de na ma wo ni fancy pa cho misreti efo se o de anka wonni bi kula no nko won pe obi do doctor premu mame na nka me ne me ma ni nkom ese no me ni da so bia o be bia me de me ba yi search de ko be bia me nya mo free be bia se me nya be bia me de me ti beto mpona me nyobi ma ne so me be yi mu se ba tan ya enka me yi adwuma kakra kakra de chi su aka no se me ni ma ogu me ni ma se ti me se so abonten so
ebia me ko bia na de nsa me so na na kafo oba na e bedi matam na de me ko hwini nyina mame me nya ko hwini ye adwuma ansamuntia ana aswode amani amenemu no me pese me ma we na anya sunsun so aso me ma so ode a me ye ti amankura nkiti we na anya sunsun so aso kura kiti we bone be no nim me na won fa me ho anka wo ma nso e o ma na I was here for ye ko computer so adwadie aba ye ba ye behwe na yakọ be ma ne nchen na obi nso so peso kasa wo mu a eyeye no nso yetimi ama na bem adwoa wo se dopla play mo kranka be ma no hwehwe ma wa na asa hwan na hwehwe ma wo SOMPA FM on train nka do dopla play mo kranka wo mfa menni me ma no enko tsinem ansa na wo beja ye ho akokora na enka wako okọ ye di sen e ba cho okọ e blue 2 months enti di asem na wo ka champa cho mo fa na your picture nto TV ni so wa yira ye hwehwe no ba cho asema me pese me ka che ni se okunu ni ni me ba cho ai na ya no woni do do na afra ni se ma tese ya so ya nickname bi skonda then skonda obe skonda no skonda sen enti kasachiro no na da so ne dia amafo o mo hwe wo no tonkrama o mo ba bia wo bia obi a woni ba bia wo no o mu misa na ma misa bone ben na me ye no ada me bone a me ye ni se me na ne tena ye me do na one be pa na me na anim kwase we kumani ma se so abontin so ba bia me fa bia ne yes ne me bone me ye no ondo ombeje ne ma no mini ma me bia me de akora we ma na akoyi me se kagu me so da bia me si atwetwe me yani o meje nkola no me ko pa adwuma nye me tua me ka se minti me fa kola we na abonten ensa mfa ne nkoyi obi adwuma me de akora me kora hye chi de kwapo obi adwuma ya mfa me mpo watu anamo akoye bi no obi so wonfa o obi me de kwa minya chopa akura aka me yeso me kwa mo se me ba no kura na ho a mete stage owo mu no bi akura no abehyehye choba de okasa meje wadi choba o na bia ni ho a wo de akoda akwa obeyebu ho ade se obi pa ope wa asempa anya sa wo boa nkofo didi na akoda no to ne nammo so na wo hye kire na wo ya adwuma abusuafo asem na wie ya no na yawo ni fonyi na wo ho no skonda ba choba ko bi o hye cap bi o fe no so nka ho ma me SOMPA FM ai we said what ne sa so na bodwa brantepa waje ayi ne la stop black and wa bo ayi ne watch aka ho na ni mo te kama de na so no sa asem ya ma adwa kan ni nyina ya no kure de aba brante ne suba oni suban pa